Abusua for ya mama chia mama kwa bebra so mamuni ama udo bi so nsemo ya popo no anopei ye bana ye deba besomo ensam no doso na poso eni mampeni da John Dramani mama dia tuga say oh my Ghana ye ni chese bibia say also omaye ya mamra constitution yetimi ebo ho ban na yetenetene etotuni eno echi yatete say HIV AIDS ya de akodi ewo ho aduru a na nke ho ya ye dene wo mayi mu no enka kra yetete sendro no bi ababedru ena empanimfo a wo mo eda achechefo no de atuga say so mo ha wo mani no mo ka achechefo afiri wo mayi mu ba fi ene fi be mienu miensa etwemu ni no ebrom pemanimu a wo mo esrempanimfo so wo mo nto mani emfa enhwe abusafo weni afoforo pinu a ene akekese de ene se kase ya ba bia wo bia no anopeye ba ne de aba besomo mede ede na ya bo amali bia boga abusafo yenye bre na finsem no yenkomo ankasa emfa emamo mampeni da John Dramani Mahama ena ode atuga so my God na ba bia ya ba bedro no ye ni bibia si amamra constitution amamra ni nchiama no ye bo ho ban kwakra ne ye ne ye totu ne ye se beye na eso beba mfaso de ama omamu no nyina ode sansami tuga wapra na nhyemu bi ekoso ewo eye kumase abonten so ne woni imami mama hodo no eba be hia wabra no mo ye omu nhyemu kumase abonten so ena mampeni da John Dramani Mahama obase bia ode sa de sire wei mo bibia se be bia oman no ya ba beduru a ye de ye democracy ye de abato etwa mama bi mpoa no ye ni bibia se ya mamra constitution ya mamra ni nchiama no etibi bo ho ban tretre no krakra no na soba mfaso ma omamu no nyina mampeni da John Dramani Mahama ye besre se nyanom MPP ya mu ti kakra eni o man ko yi ni e ka kyerem se bibia mu koyi wo be kwa akokra hye mo ntie eno na aba no bibia e ka kyerem se bibia mo na mi e de mo ba ka koto date mo ntie enso aba na sa no ye na ene etim endi o say na yesom nye de na yetimi peja ye bass no every date ne esa ceremony e ko enso make us say still it was a constitutional governance yediso minim say e man bi ahochireba na sikasem say na enema edin na soldier for e de etu normal je oman no eni say yes sir if we say constitutional government yenim say ayedin sen ayedin eya ye beto aba na yeyi nipa foforo enti yenim say ayedin enso aka afi ba kope abusafo nti we ya mampeni da John Dramani Mahama ne yetene kan we yamra na oni yem papa no musumifo wo munsie mudie kese bia na ekoso kumasa bonten so no wababie na odne ne monyamo eba betechire na ode sansem we etudwa ewo ase abusafo yanto aso na watwi mu no anase na watwi atwa mu ne betodwa se enura yede mansa bi wo manya HIV AIDS no yese ho ya yedene anasa ma okọ atena ye hwapom de ho nsensem a ase ho asem kana kwakoye BBB enam so ma openimpa woda Ghana AIDS Commissioner no Dr. Etu Ahene Chireme ene ensemtwefo adi nkuma ye ne se enro na nke ho ya ye de no ne ntete ne na so ode atotofom no ene se emperimfo akra bia ababeduru ye kutuka international airport ne temane takrade ha bono mu a wo mo eye nhyehyeye no mo ayie no mo ato apeti o mamu ni nyina mo bia enya bi anonom Dr. Etu Ahene Chireme na one SOMPA FM ensemtwefo na edi nkomo ya ode sansem yi eto yenim enrollment there nanka ye will be our health facilities na unfortunately no we all no be a sebi beka ho yeah a bit bad July April I was saying ya clear by now but at now from July this January and I'm say clearance charges and some new levies AU and ECOWAS levies and COVID-19 recovery levy no intimintia into ama a couple for this long. Naka honso so that long na just a record memory. Yeah, and also so just the normal banner within 2 weeks into me clear. A beko umbe the beko demorage na fe ya charge
penalty ama wotua aka yes na ma bill no ekoto nti ne amana bata no nanso so Ghana Health Service responsible for paying the clearing agent senior be obetumi yi normal na free for oguso a woye ho adwuma in fact ne omo aka kire me ni say omo pesika ama clearing agent SOMPA FM yeah obetumi clear HIV drugs no Observe nti we doctor etu ahine kire me wona ye pani kwanche for da Ghana East Commissioner no anana o kire se dro no de bia ba bedru ne momontutu ye woso mo ye sike woso mo de koma agent ahodo no wotem habone takrade habonom no mo eyi nro no ene no nakwakwa ebuachi bidi omugusu a eye ntutu ye britia wamu no eno no bebuso ewo mayi mo ye nto aso ne mfam nkogumasuye mo na mo beka se ne so na wotwetwe mo no na acheche fodi omo da soronko ewo takrade habonte suma mampedi na nadu dan kwa kufu ado kwa kwase de na mo nyamo kokota chire e mo bobo niema waye na bayi ba ye free 2016 2020 ni o ma ye dia ma chechefo a epejo ma brabo ene wo masetena mu mampedi na nadu dan kwa kufu ado bobo so a na ade ba ko apie nkomo ne mo eye se Ghana ya chechefo no na kakane ne yenim se nurse fo nko na na eko se ye teacher fo no kwa wo mu free o ma mu nya asem ketua o ma mu ko UK ko o ma mu ko Canada so ko omo mususu omo ko Australia nom ene America ne ade de yese ebrom pimanimu a wosese ya hunhuna no na education minister Kasai ne se nyesa na tie na teacher for short ye opinu agu onum a ne ha adwene yese ye chiche wonum de omo akomiamia no ene ya na ehun sema kwakwa bibibi nenso not penimpa o wa santimantema sei opani prosper techidi atudwa se amanfo se teacher for afiri o mayimo benfie mienu benfie miense no ekeka ko be 10,000 wo say eno no ye ne egu krata so na ne engu krata so no de empimanim na se mpanimfo ahwe no man pɛ ho asɛm anka ebedu baby a teacher form be kyerɛ ye made no ebe de ne pa opanimpa woda na atiko na no wa santimantama se prosper techi Ghana fa pem dwumadie memenda no pa eno de sansemi eto yenim Omo bi omo dos I'm sure to welcome teachers no no moko can UK do na ko UK bi ko US Australia ne ada yi na o kano na obedi atum se nye ne na start dika ba the anka say African countries Caribbean especially South Africa dika bi me bi mu ko na Western world no so bi omo shows na obedi atum se o mana ye wo no ahotre ne niema ba ko mienu bi emma adistre djuma no pempen so ese kodru no ne expectation amanfo di room no ewuramu wia na akoye bibia ho no na America krani UK more hesitate from European Union almost started be on board the say omuhia nipa no dodo na de omani kire ho Canada so ebiem these countries the countries are now obenya of this and now agree but within the period almost share that strategically and for adwin and share that to some of us with a world population in African population describe as a young population of 19 and for that matter the best human resource country dear Benyano Africa hanum until Omano best says at a year teachers doctors near the adena mobium so their mind now. For Ghana National Association of Teachers say Trinity Afro said not to open in pa was sentimental openi prosper techi na yetene nkano yanto aso na inform consent fufrum memenda na beto dwase yenuanom UTV won krapumpune mantem wo mo edwumedi a wo mo edi ne memenda anwumre bia na emrantie bi koto hye wonum so wo studio hono mane abusuafo ne se woni nsese ye ka kire wo na ebasa no na ntete abeto so perfect nsem chefa pronso kire se Ghana posifo ntempara so etimi akire nipa makomako dunsia wo mo eboru a UTV wo mo studio a wo eyen krapumpune mantem na omo ye omo dwene se enkomo bia omo die dwumade bia omo die wo mo ani nye ho omo fi so omo manyuko ekoditi a wo ma bre bia wo ma ka empenfo wo UTV mpeso omo betie no ma ye ho bibi enaja aposifo koya se ene mo kase wo ma akwakoche mrante na emudunsia ye ne mo kase wo mo ekeka nkrata se ene de wo ma akwakogina mra no na
Penny Richard Anyagba wono ene kasa we kasa mafo edema NPP amanyuku no ntempara so o te sa asemi tutu America eko UTV a abusafo ode koto dwa sesa mrante no a wo eba studio ho no no NPP amanyuku ni mo ba bia enya NPP amanyuku so ne so ma wunum na obesre se emperimfo ene chese Ghana fo nyina emfa enche saade no a mrante no ebeba ye o UTV studios no mo Penny Richard Anyagba all this study show na yeta hweba the GNI ntino mete se basabasa bi koso ha no na anyamede am say o producer baako and a frame and they some the two menim say bibi koso na menim hu bia na me so da bi and the side ameba ma ba behwe na me bae no sema na metete na akwa se nkofo bi a o maninji bibi ho ona o maba na de be kote no so ye say bia o mo ye MPP4 and as I said their party and nipa bi echi ba kokko sa ade no me hwe mu no ye ni direction bi afi party say obi mra no be say sa show until they see no most unfortunate as a party no yemfo aso ye beka say obi emfi ye akachi embe say program mo mahihye amoye magana for 80 in be no enya dia MPP ya ahihye say obi mbe yesa Abusafo Penny Richard Anyagba kasama for Penny ohwe eni amansa din komoma MPP amanyuku no yete ne kan nyina ne ekoso na no memenda UTV omu studio semra na omatenase eba no eja omo motisi ne twase omadosuko sini twem omo edwumedi ahodo a omo etenase didi hu nkoma na na ekoso a samranti we eburu ahonom se chenchrenchina nipa bi no mo program no so a omo mpeso mo beba so ene mpeso ma ba beto ankom so na for National Media Commission in Penifo so ekere de si ye no ya rehosem ya hometesem a baby o my God ya ba bedro ewo kebma minke bi mu no ene crisis anema we ye so National Media Commission Penimpa Openi George Sapon na oni nsem twefo din komo ye ne se de asie o UTV no o mu nya ne tira nya ne sa mfisimu ne hwehwemu bia safata bia no ebekoso ama samrante dunsien ene obi bia onim ho bia no emra ene ne de Openi George Sapon. It's despicable, and we should all work towards avoiding and protecting the media from any such similar incident again. I think we need to be very honest with ourselves that the atmosphere is charging up. We are beginning to see elements of concern to us, and I think all of us need to work together to make sure that journalists can do their work in peace. And that is why we are reactivating the process of the National Coordinated Mechanism on the Safety of Journalists. Within the next couple of weeks, I will be working together with the core stakeholders on this issue. And whilst we work on the general concern about protecting journalists, we're also going to work closely with the police to make sure that this particular incident is investigated thoroughly and the culprits punished accordingly. Abusafo we Openi George Sapon we executive secretary da National Media Commission ano na yetene kan nyina na akwakwa yese de ekoso wo yenuanom UTV omu studios na onomo ekasa de yetene ndisi amanyuku no soso arahosem yesi omo ede omo no atomu bia omo soso no ekasa de etia na no memenda na dwode ekoso o UTV omu studios emra na omo edi omo edwuma efa entertainment wonsensem hom onomo echese eye ni wusam eye arahosem a indi kwanse yesoso so no omo de omo ekere se omo ndisi amanyuku do omo so toto fom no omo etiti so Openi ne so usu bempa woye kasamafo abedi yechire ede man pipi amanyuku no nim ho bi sa so na eye kole Clotty, youth organizer, the man people amanyukuru de course one on so enim ho bi na obesre sema posifo nya asem netra enkwesi ya kire mrante du nsie bi ntino e ba be wetre sa asam sa ewran mum yenu ya nipa bi no ebobo mu de bata ho no entempara so sa posifo nya chi no mbechi wo mu kura no a wo mo enton samfre wunum na anototo nkoso na mo emfifi asem no mo na omo enwurawura mu a ema de course obia no ene ne ntia wo mo enya
adwene no so mbekwa akoto ahye UTV for so no womo etimi amagana ma de hie nyina ehunu opani same jamfi a ohwe eni amansedi nkomo ema NDC amanyuku no krata ya NDC amanyuku de babonte no na ne nsa ehyase a womo echese eye niwusam eye sebi atete kwasam se obi be na adwene se obi eti baby ana obi ti radio station TV station na oka bibi na nye na manyuku de na obekọ akwakoto ahye womo so se omo ekwa akwaje ho no makenten so omo makwan ma program ne nkoso omo echese eye niwusam a ene ne kire ya osem fifimu koso na obi bi onim ho bibia no emra ene no edie for yanto so na yefamo enfidi ye koso ewe enuanum UTV omo studios a awon krapompere mantem na busiafo mfamo enkonsem fufrum na adwadifo a wo bantma ene race course abonte so no omo cheso omo de omo to wonom no eyedwa no mu die na omo nta amanyuku asomesi anaso benten bi achi amanyuku ebeba obeye ntotoye obeye nhyehyeye ode ne ma papa begu akwam ama omo dwadi a wo mu die akọ wano akoye no manya dwete kakra ahwe omo taso edi bia ye chop money ahwehwe omo ma etioche school fees ni ade no eno ne hia wonum enye chenchene a ye de amanyuku MPP amanyuku NDC amanyuku CPP ene ye koni akota wonum achi edwadifo ni nsem ni alankachi bo do bebia ya tata chap 8 years ya swa apampamu afitie ya hunu she etie ni ye ni obi ya do bebia edidie eti do bebia ya preso ya de nkase epewe ana epewe eti chum wa ya ma ma ye ni di eti ada ma de bebia ya kuram Abzanfonti we ayadwadifo a wo Kumase Bantama ni race cross ne mpota munyina enena wo mo eka wo mo nsem so mo de he se hwan ne beba edwano mu die ne obeye ntutu ye nhyehyɛ papa ma madwuma wo mo eye tumpo de ama wunum no eno ene hia wunum abzanfo ya fam nko afari eda so ade mo asantema se na nanu atran konye wa afari abonten so eno mo sra MPP aban se bebia ya ba bedru no afari military hospital no mo sie no a aso mo ye aso mo nye yesi ye kwan yesi ye twenka ne akonum akwa bibia contractors ase so mo ne ma free site on akwa pom ba bia tena no wo sra ban se senkoma ne wa ye ha ama ne na abono to aye adwuma no ama ya sabia no matime bia no ama hyase aye adwuma krono bebie krono animu bebai ama omsuso masisi na matumpo de ama wunum nananom de sansemi to dwabra na omone nsemtwefo ebutu mai kakra nanam samofo hu se bibia to sini na nada ya abrowa yi kuma kwam no e de adesrede to anabo MC anim se Oma by Asonte, Sakane, and any penina, and then penny for the Kurunim. And Unti, and 10 years so, Abrasimo, yes, you may be a military hospital, no? Na a Babunon so in yet, my baby, and yet. Afe, Michelle, Anabo MC, say. Yenende den kabomu ebe twini afere probia ho na afere probia no so etumpon Abzafonti we ACP kanesa na ne yefre no ACP Bismarck Japan na ono na ye regional police commander wo Upper West region CC ono na matena nkonya eni Iura aginatum ya CC wo ye afari hene ifie beduonu miensanie 23 years ni na kuruna da hono mo na omo eni pani bia wo CC de twede amponya krompan ya dom ama Iura soso agiatum a ene wo ye ono ene ye nana afari hene na mra sa adwuma de yikoso no eja MC ya ono soso
ɛwɔ atwema enwabieja honorable Michael Amwowuku MP ɛyɛ Emmanuel Ejeyanhwere ɛne mpanyinfo do pina ɛkɔ hɔ no mo na honorable Michael Amwowuku abankrache penny wɔn nso so ɛde kakra sei ɛto mpanyinfo anim Crazy kan no campaign ache nananom yɛ de ɛbɛyɛ fam bi o ɛnso sɛ bi wɔ hɔ ne ɛbɛyɛ na nananom tutu anamɔ baako yenu ne presa ni sɛ ECB na MPB de bɛka me nanam ana yɛmpo yɛ dwumadi a yɛdie no sɛ yɛsi yɛtu anamɔ bi akɔ nkran ana baabi na sɛ nananom fira ntoma di akyi a ɛma yɛmu duro no ɛyɛ soronko yɛnim sɛdeɛ odwumadi asitiɛ no wobɛba bɛka yɛ assembly no ho wɔne yɛbɛto sɛ kɛsɛ na yɛahwɛ na mo a pɛ sɛ wɔde kuro no ɛfa soɔ no so yɛtaa wakyi ne aboa wa ma wɔkyekyere kuro no ana abusuafo nti weyɛ honorable Michael Amwowuku abankrache penny a ɔwɔ atwema nwabieja ɛyɛ south ɛna yɛte ne nkan weyɛ mra na nana Kwame Dapa wɔtɔ so mienu nana afarihene na wabodwa ɛwɔ ne krom na de hye bi so no ɛde nsɛm sei ɛto dwa kakra Asidanka nyame sense yade ache ne nyame ne mbrepam no wama nesi na aye fenso bibi o hihye bia no o ma ne wie pɛ yɛ fɛfɛfɛ nti asida na yɛde ma nyame yɛni aso deɛ wayɛ ne nnɛ papa nti na yɛ yɛahyɛ fufuo yapem so a besu ndɛ obi nsuo mo anadwo meta ne chi asida de be ma nyame sɛ mmerɛ tintin a afere ɛtɔ yi na nyame ayɛ adom ne ne ɔma yɛ hene na mene so obedi eso ama se kuro mu ha no bibia bɛkɔ yi ama ya no asese na memo no ho ban o ma ne nyansa ntimitum abusuafo nti weyɛ mra na nana afarihene nana Kwame Dapa ɔtɔ so mienu na wabodwa na nadehye so no agya akɔka no ho ɛna sansɛm epipie abusuafo yɛmfa kaseɛ ne nsia ne yɛnsɔre ama ɔmanhene yɛdubu akyensa so ntena se bio ade akyɛ bi adwumadie wɔmfa ntoa so mmamo bidin ɛde yɛabo amalibia boga asedan kɔma akɔsua somua wɔne kyinkyin fidie no ɛde ma amia no pɛyi ɛna yɛsɛmufoɔ pɛni ɛne yɛwura asante yɛboa Benedict midin ɛde yɛabo amalibia boga abusuafo yɛdamase